ndi ho ko Onyankopɔn kase n'anim wa wote ase wona osoro ani asase nyinaa ye wodia Awurade wode ye kɔ wode ye ba wona ade yɛmfom so nyinaa akyɛ yɛn adom nti ene yɛte ase ɛda wase Nyankopɔn ɔwo nsa ɛda yɛ so ɛnɛ nso uma aba wona ase ebetie woni mu asɛm na adom ene nkronkron so ɛkasa kyerɛ yɛn ɛda wase ɛwɔ ne Awurade Yesu din yi mu amen ɔntwɛn yɛn chance ɛnɛ nso aba Nyankopɔn anim so da bia yɛda no ɛba Awurade kasa kyerɛ na megidie sɛ Awurade kasa kyerɛ no nso na Awurade hwɛ abrabɔ a yɛbɔ wɔ awasɛm no ho nim sɛ diane ho asɛm baeɛ no obiara pradese ehia sɛ da bia yɛbɛka ho asɛm nso gya ho asɛm ka na nkyerɛ sɛ afei yɛgya ne die nso so nti yɛnkɔ so a na aka kakra bi wɔ mu a na me adom a ɛbrɛ sɛm no ɛde bɛwurawura mu nene yɛbɛsɛ yɛkasa aka nso ɛfa approaching a man of God for prayer ɔkɔ Nyankopɔn nipa bi nkyɛn akɔgye mpaebɔ na sɛ mpaebɔ ɛna yɛbɛsɛ ka ho asɛm ɔkɔ Nyankopɔn nipa bi nkyɛn mpaebɔ ɛna yɛpɛsɛ ɛna yɛ nyinaa isua ho asɛm ne bedi ka kenkae Awurade nwoma no ɛwɔ Samuel 1 Samuel chapter 7 5-13 na 14 po na Samuel kan sɛ munhyia Israel nyinaa emra Mispa na memmɔ Awurade empaye memamo na ohyia ɛwɔ Mispa na ɔsɛ nsuo ehwie gu Awurade anim na odi abuada ɛda no na ɔka ho sɛ ayɛ Awurade bɔne na Samuel bu Israelfo atɛn na Filistifo te sɛ Israelfo abɛhyia Mispa no Filistifo asafo hene ɛba Israel so na Israelfo te yɛ no osuro Filistifo no yɛbɛto aso akenkan na yɛbɛkenkan na ha sɛ yɛdi kan hwɛ fine no ɔsɛ na Samuel ka sɛ munhyia Israel nyinaa emra Mispa na memmɔ Awurade mpaye memamo nti ase Samuel ato ne nsa frɛ ɔman no sɛ ɔman ne nyinaa ɔmhyia Mispa na ɔmmɔ Onyankopɔn mpaye ɛma wɔn mo na yɛ sɛ ɛyɛ good news ɛyɛ asɛm papa sɛ Samuel invite wɔn mo so ɔmo nyinaa mmra na ɔmmɔ mpaye ɛma wɔn mo Samuel sɛ ɔbɔ mpaye ama wɔn mo ɛsono sɛ mommra ɛma yɛ mmɔ mpaye ɛna ɛsono sɛ mommra ma me mmɔ mpaye ma mo ɛhɛ no nso ɛnɛma mmienu mommra na me mmɔ mpaye ɛma mo deɛ na kyerɛ sɛ mommɛgye mpaebɔ obiara mmra ɔmmɛgye mpaebɔ sɛ me na mesrɛ mama mo ɛne yɛ adeɛ baako no come and let me pray for you na sɛ mommra na me mmɔ mpaye ɛma mo ɛna mommra na yɛmmɔ mpaye come and let us pray mo nyinaa mo ba ɛnyɛ me na mebɔ biewuo na afei nyinaa ne yɛsrɛ nyinaa yɛbɔ mpaye te ha yɛwɔ mu mmienu Samuel to ne nsa frɛ wɔn mo no ɛnyɛ sɛ wɔn mo ba na wɔn ne Samuel bɔbɔ mpaye ana Samuel ne wɔn bɔbɔ mpaye ne mo Samuel bɔbɔ mpaye ama wɔn mo mo he no nso nti yɛkɔ Nyankopɔn anim a eduru me bi a sɛdeɛ tete no wɔn kɔgye Samuel frɛ wɔn mo na wɔn akɔgye mpaye wɔn nyinaa bɔbɔ mpaye ama wɔn mo duru me bi nso a na ɔno wɔn nyinaa nso abɔ mpaye baako deɛ wɔgye ba obi na ɛsra ma wo baako nso deɛ mu nyinaa na mobɔ mu na mo asere nti ɛnyɛ pɛ nti yɛnhɛ no nso paa yie na yɛbɛsua biribi afiri mu ɛna ha sɛ Samuel anto ne nsa mfrɛ mo sɛ mommra na mommɔ mpaeɛ ma me sɛ deɛ du na ɛde mpaa nti ɔma mu nyinaa mu nhyia na mommɔ mpaeɛ ɛma me wanka saa sɛ ɔmmɔbɔ mpaeɛ ama Samuel ne mu Samuel mom ɛna na wɔse ɔbɔ mpaeɛ ama wɔn mo nti
Oto ne nsa frɛ wo homo. Ndi yɛhɛ no nso so come and let me pray for you. Not come, let us pray together. No. And now let us pray with you. One can say, let me pray with you. Let me pray with you. One can say, Momra na menemo e mom paye. Nti mumi nyina yɛnhyɛ no nso. Praise him. Menim sɛ Awurade asɛm nkosi no yebehu ne bebree ɛwɔ Awurade asɛm mu. Yɛsɛ ɛsɔne sɛ wankasa wobɔ mpaye. Ɛsɔne sɛ udi ama obi ɛwɔ n'akyi oni hɔ. But ɔkonkoto dwanim ɛna wobɔ mpaye ama no. Ɛno nso wɔ hɔ. Na ha de ɛnyɛ saa ne bi. Na ha sɛ deɛ ɔman no nyinaa na ɛbɛhyia. Na Samuel abɔ mpaye ama wɔ mo. Ɛsɔne sɛ ɔman no ni hɔ. Na Samuel ɔbɔ mpaye awɔ mo akyi ama wɔ mo. Odi ma wɔ mo da bia abɔ mpaye ama wɔ sɛ Awurade ehu ɔman ne mɔbɔ. Na wɔnyi wɔn firi wɔn atamfo nsam. Na Awurade mmɔ mo ho ban. Na wɔn ntumi ɛnkɔ so ɛwɔ abrabom honhom fam ne honam fam nyinaa. Wɔn ni hɔ. Ɛna odi ama wɔ mo. Ɛne yɛ wan no. Ɛna ɛsono sɛ wɔn ɛba nanim. Na wɔn nyinaa bɛhyia. Na wɔn abɔ mpaye ama wɔ mo. Mmemme nhɛ no nso. Nti wɔn ba Samuel nkyɛn no. Ɛnya deɛ bi a na wɔn bɔ mpaye ama Samuel. Nimu na wɔn nyinaa na wɔn bɛyɛ dɛ. Mo nyinaa wɔn abɛgye mpaye. Nti sɛ wɔn ba Samuel nkyɛn. So wɔn bɛgye mpaye. Samuel bɔ mpaye ama wɔn a. Ɛnyɛ wɔn na wɔn bɛkyerɛ kwan a Samuel mfa so bɔ mpaye ama wɔn. Ɛnyɛ wɔn na ɛbɛkyerɛ sɛ ɛkwan ne kwan sɛ Samuel fa so bɔ mpaye ma yɛ dɛ bi. Sɛ Samuel bɔ mo wɔn gyina sɛ mo nyinaa yɛnyina hɔ ne yɛ bɔ mpaye a ɛyɛ Samuel asɛm a. Mo nkotodwe nyinaa yɛ bɔ mpaye. Na obiara ntena ase. Na obiara mfa ne ho ntoɔ. Na obiara mo ne nsɛm. Ɛhɔ deɛ ɛyɛ Samuel na asɛm a. Because ɔyi invite wɔn mo ɛna wɔn akorɔ. Nti ne wɔn na ɛbɛkyerɛ Samuel sɛ fa kwa wi ne kwa wi ɛso na bɔ mpaye ma yɛ. Ɛne ɛnyɛ ɔman na dia. Ɛhɔ deɛ ɛyɛ Samuel asɛm. Na afei ɛnhɛ no nso. Ase nso no ade ba akɔ yi ho no sɛ ɔman no enim bra na se. Invitation no ɔmo nim aseɛ. Edume bi obetuma invite to sɛ bra. Ba na bra na wonim aseɛ. Ɔman no enim die nti a ɔmo ɛkɔhyia Mispa. Ɔmo nim die nti ɔmo kɔhyia hɔ. Ɛnyɛ adeɛ bi a ɔmo nim bra na se. Nti ɛno nso yɛ adeɛ bi a ɔmo nim sɛ ɔmo hɔ akɔgye mpae. Nti ɔmo a ɔmo gye mpaebɔ die na mpaebɔ ho hia wɔm. Na ɔmo nim die mpaebɔ etimi yɛ no. Ɔmo mfa ɔfrɛ no eni agorɔ. Saa ɔfrɛ wi ɔmo mfa ni agorɔ koraa. Bi sɛ ɔmo nim die mpaebɔ etimi yɛ. Nti ɔmo gye mpaebɔ die no. Prayer invitation no ɔmo eni ho agorɔ koraa. Na yɛhɛ no nso na ɔmo de mirika ɛna ɛbɛkorɔ. Afei nyɛ sɛ ɔmo ɛkorɔ nko. Bio ɔmo ni nipa ko a ɔfrɛ wɔn. Wɔn nim sɛ deɛ wɔteɛ ɛwɔ Awurade anim. Ɛne deɛ Awurade betumi afa no so ayama wɔn. Ti mommra na me mo Nyankopɔn mpae ma mo no. Ɛnyɛ nipa hunu biara na ɛto ne nsa frɛ wɔn. Na ɛyɛ man of God bi a ɛfɛ ne Samuel. Na ɔmo nim sɛ deɛ Samuel no wɔteɛ. Nipa ko a wɔyɛ ɛwɔ Awurade anim. Ɛne deɛ Nyankopɔn betumi afa no so ayama wɔn. Nti sɛ nipa wɔ saa nim deɛ wɔ yi a na invitation ni eba ma wɔn a na yɛsɛ ne ɛyɛ adom kɛseɛ paa. Na wɔn a ɛnye mpaeɛ nie na hwee ɛmfa wɔn ho no wɔn nkɔ. Saa invitation sɛ mommra na mmɔ mpaeɛ ma wɔn, mmɔ mpaeɛ ma wɔn. Deɛ na mpaeɛ betumi ayɛ ma yɛ. Mpaeɛ deɛ bɛ na betumi ayɛ ma yɛ. Na yɛsɛ wɔn deɛ wɔn mfa hwee ho. Yɛbenya nkurɔfoɔ bi wɔ Nyankopɔn ɛnan ase a mpaeɛba sɛm ɛnhia wɔn. Prayer meeting fa wɔn ho. Yɛ bɔ mpaeɛ a mo yi wɔn firi ho. Mo magye mpaeɛbɔ koraa no a ɛnɛma bebree. Do nka so magye mpaeɛbɔ a ɔma adadeɛ. Na nso no bɛgye ɛne bra nyinaa no ɛwɔ sɛ ɛho ehia mo. Nti wɔn a ɛnye mpaeɛbɔ nie no wɔn nkɔ na ɛyɛ bɔne nso wɔ Awurade ani so. Sɛ
odifu Samuel I invite mo Samuel na me mompaye mamo e de ne ya bibi wachire na obi ti wo so on ne wonko de ne mpaye bit ma amaye okodini pa okobone bere bia ope okoni dwem okona dwuma na ni aha okọ mispa aden tin ye kwaje mpaye wo mo ensuro ruade na omuni omo ho adaaje no na fe ato omo ni akekakeka no ommeka se mihana nsu angofo bu ho a ya na enkeka ewo omo abrabo mu afe nya nkeka nko angofo bu won so a omo de omo adwene de omo adwene ba kire wo omo na omo ye de omo adwene ese omo nye no na omo be ye omo nya adwene se ana mbeka se ndije se ye ko ho nko na Samuel betuma bom paye amaye enti wontimi mom paye ebraye ni ho emaye se ye ni ho a enti wontimi mom paye emaye ne ana nkofo bi a akakakeka na omo de omo adwene omo ankasa adwene omo di omo adwene achi na enye Awurade direction achi no omeka se eni Samuel ye ni ho a wontimi mom paye awo ye achi emaye yesi ye nyina ya behia ho na nkofo bi a omusu Awurade na omuni no omunya nkopon na omuni de mpaabo timi ye no adwene bi wo ho a ema omutirim ye wadwene bi wo ho so nyankopon wa ema wutirim kura adwene bi wo ho a so so onyankopon na wo som nyankopon ti asefo ne no kuremu a ye wadwene bi wo ho a ema wutirim kura wabraba oboni owiase na senyamesuro no sha na nipa ne ho adaaje na mpaabo mfa ne ho a ɛhɔ na adwene ni nyansa ene akekaka bi ayadwuma ti ye sum nyankopon wa ya mo menhwe nipa ye ne omo edi nkomo ye nyina nyame somfo nyame ma ne ye adie ebade agye ye oka abaye bo no a o se Samuel na owo nkrofo a omo frɛ Awurade emu Samuel no oni abonsonsomfo mu na Samuel won nkrofo bi a omo frɛ Awurade emu na Samuel wo tinya Samuel oni nkrofo bi a omo nye Awurade nie na so ne de ne ya nkrofo bi wo ho a ebenya ebia papa Awurade eye no omo ense na ni muonyam ti yenye very careful na minim se Samuel nche ya omo kono akọje empire no eyi nsaka sie pa na fi nso eyadom moroso se the man of God Israel nyankopon edifu akonkon odnesi wo ama wo man no no woto ne nsa fere o mo se momra na me mompa ye mamo no eyadom kasiye pa eyi nsaka kasiye pa ye ense se omo bia mixie nanso ibenya nkofo bi a omo enhu ne saa ti minim se obi a begyae de wo yakọ na fo obi a nso de akoma pa na ebe koro ya de anigye na ekoro awonkeka nimpo ene ede eye omo de pa ye se sa invitation se obi aba to obi a de ene anigye ene akoma pa na ekoro omo suro na mo de suro nso ka ho bi so omo nim de nti a Awurade difo no efre wo mo meka kwa se de wachiri omo nim frɛ no tu nim frɛ na so de a ene be hye wo na se unim ase ekura no a aye wo frɛ ti se nyankopon ni pa be kura to ne nsa se bra no mo mpaye ma wo ana wo no mo mpaye a eya dom ka sie pa se obi ense na daagye ewo wo ho ne wa bom mpaye wa sre nyankopon ama wo eya dom ka sie pa ense se enipa edi hu agoro nti womo eji empaye die no mu ndi empaye etumiye no mu nim empaye mu ahoden ene no omo dwene ekwatirichiri paa na ebenya dwene be se ebia na Awurade ayi bibia di a kire Samuel na Awurade anda bibia di a kire no enu nti na wose ye mmra na omo mpaye emaye oho kwan se di Awurade aka kire no na odi sie na oye na dan mo mpaye ma wo openso so a di Awurade aka kire no so no omfa nsie omo ohu di nti a bra na se ni nyina de eye Awurade bofo no na asemwa yenhwei ndi se ye hu no se empaabo Samuel frɛ omo se
omumra na ono omumpaye na munyina asafo ni mumra no mayede omagye mpaye ti we de na mpaye gie bra na me mompaye emamo na mumra ni mompaye ye bo mpaye de ye nyina ha ne ye bo ye nyina ne ye sere me bo mpaye ma wo de me na me sere amawo nse odima no abegyina me me so ndi ni nyina nti yemu mienu ase nso ya na ye besa akoba e ofro be count ni aboa ye wo prayer request and prayer request nso ho se prayer request obi esre empire ana empire bo nso won so de a enye prayer request nipa no ensre ase yehu se omo nsre Samuel se Samuel mo empire ma wo mo ba Samuel na anya nimdie bi ene bibia wo gina so and this hand there Samuel wa prepare ama wo mo because wa prepare ama wo mo se o man nyina eba na die Nyankopon aka kire no o gina so no abo mpa ya ma wo mo no o mo ba ti ho de obenya adaaje na ba ko bi so won so da no so Yesu ya kwa na ebe hunu endi nyina na se mo maje mpa ye mo mna ma mpa ye ma mo nyina na se come ana nyina na sa nyina ye come and let me pray for you or pray with you. Yes, I say in the Samuel and yes said he is going to pray with them. So they see and the Nimo has in the name or Bobom Paye Ama Omo. Amen. Inti Nina Ayajuma to be prayed for or to pray for you no. Ye bom Paye Amawo ana ye no bom Paye no. Nina Yamia Semwa. Nina so a work. Na edu me be nso a ye hwe other side of the coin ye hu se ba akon se someone invited wo mo ni mase obo mpaya ma wo mo e ni gesem e good news se enka aka bi no nko a enka da bia sa invitation no nka nko so na nya me nipa konkon no omo mpaye e mayen enka e bi no papa se di be free mu aba ene wo other side so esono se o man no ankasa e de o mo pe e ko Nyankopon nipa na nkyai se on slema wo mo that time nyame nipa na invite wo mo se mo na mompa ya ma mo bio ni mo o man no e na e ko odifuo konkon na nkyai na wasre awurade ni Nyankopon ho empaye ama wo mo eno nso ebisi wo Bible mu ye de ka ho na fa ewi a na de keka hu nyina nso aba yenko Jeremiah 42 na yenhwe yesua ade se de be ya ebehu empaabo mu ahoden na se Onyankopon nipa bi ebo mpaye ana Nyankopon nam nipa kronkron so na se ebo mpaye a anya no nko se enam nanum asem so ana ya hya to wo se ebre se yemo mpaye a wamfa sa mpaabo no ani agoro kra bebre ho a omo emexe nyema bebre na eye mfomso ka sie papa ebinom ya omunim da acha ometua ho ka so wakai Jeremiah 42:1-4 Jeremiah 42:1-4 na edom asafo he no enyina ene kare ne Yohane ene Ozia eba ene omamfo no nyina efiri akuma so kosi akasia so atwepiri ebeka kire odiifo Jeremiah se ma yen kotosire emra wanimu na bo awurade Onyankopon paye ema yen ene enkaye nyina efise ye ne kakra bia yaka enipa bebre mu no sadie hunu sadie atie yi na awurade Onyankopon enkire ye kwan ya ye nante so ene adekode a ye nyo praise him ase nso oman no ekọ Jeremiah nkyai oman nyina se enema nye kura na enema bi apotia oman no denden a ne se enema na toto wo mo no na eburu wo mo so to mo ko Jeremiah nkyɛ se nyame nipa yaba wanim yesrewa bompa ye mayen na de awurade ebekire bia no ye beye ese wa hu oman de ekro oman de ekro na sa me no na asomdue ni ho ma de ofiri adie asomdue ni ho ma de oba mu ya say nso no ye beto aso o maka kire Jeremiah se
direction biara no a Awurade na mo so be ma ye biara no ye betie na omo kan bi on se ye tie Awurade a ena enya somdue ye tie Awurade a ena si ye yie ti yesro bo mpa ye man ha se nye Jeremia na to ne nsa frɛ wo man no bimo oman no ena ko nyame nipa nanim se eniema dema wo mo eniema bi kutia wo nti Jeremia omo Awurade ni Nyankopɔn mpaye ema wo mo ti ase nso mu mienu ha se odifo bi wo mo mfimfin me bi atwam Samuel oto ne nsa frɛ wo man no ha se nso de enya Samuel enya odifo na ato ne nsa frɛ wo mo ni mo mo ankasa ena hu nsa so ndue ni ho ma wo mo na Jeremia mpaye betumi aboa wo mo om betumi abɔ mpaye de nanso omo hu se ensa nyina anya pɛ ahoɔden nyina anya pɛ ti nyame nipa Jeremia si ye kwane nkyɛn a sɛ wɔn mpaye man ne a ɛso bɛba mpaso ti ɔman no ɛkɔ Jeremia nkyɛn sɛ odifo Jeremia ɔmo mpaye ɛma wɔn na direction bi ɔde mama wɔn biara no ɔmbɛdi so saa mmerɛ no ɛnkyɛ sɛ na nneɛma ɛnyɛ koraa sɛ ndika akan no wɔn gye Jeremia mpaye di wɔn gye Jeremia ne mpaye di sɛ Jeremia bɔ mpaye ma wɔn a nneɛma betumi asesa ɛnyɛ mpaye kɔ ye gidie mpaye bɔ hɔ ɛnyɛ sɛ oye difo nti akɔ ne nkyɛn die ɔbɔ mpaye ma ya ne a ɛbɛyie na sɛ gidie nka ho a sɛ gidie ɛnta akyira odifo Jeremia a wogyina Awurade anim na ɔkasa Awurade ano no ɔbɛma ne nso akɔ Nyankopɔn anim adie nneɛma nso no ɔman na wodi ma wɔn no wɔn akoma no ɛne wɔn adwen no eni Awurade nso sɛ Awurade betumi aboa wɔn a Jeremia mpaye nyinaa bɛyɛ kwa ti ɔman mu nyinaa akɔ Jeremia nkyɛn sɛ bɔ mpaye maye ɔmetumi akɔ ne nkyɛn sɛ ɛne yɛ mɔ mpaye ɛne onko a ne omfra ɛne yɛ mɔ mpaye ebi yɛ mpaye bɔ mu yɛ tosini yɛ mpaye bɔ mu yɛ mmerɛ ti sɛ ɛbrɛ wɔ hɔ de a ɛne yɛ mɔ mpaye na that time Jeremia no mɔ mpaye ana bɔ mpaye maye ne nyinaa no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm wɔn mo gidi sɛ Nyankopɔn nipa no ɛbɔ mpaye ɛma wɔn a nneɛma betumi asesa nti nyame nipa bi yɛsɛ wɔto ne nsa frɛ wo ana wɔkɔ ne nkyɛn ana wɔkɔta ne na ase no ya na eduna bi a Nyankopɔn nipa bi frɛ wo a na egyina bibi so bibi nti ɛna wɔfrɛ ɔpa bɛka kyerɛ wo ɔpɛnso wɔnka nkyerɛ wo ɛna ɔman no nso ɛkɔ Nyankopɔn nipa ne nkyɛn voluntarily wɔn ankasa na kɔɔyɛ prophet bi ani invite wɔn ana akɔrɔ nso a egyina bibi so bibi nti ɛna wɔn nso kɔɔyɛ wɔn nso nkɔ odifo no nso nkyɛn akwa bibi na ɛpam wɔn bibi ɛtete wɔn ɛnneɛma bi ɛnhuhura wɔn hu deɛ wɔn nyɛ ɛwɔ abrabɔ mu nti wɔn nso ɛkɔ no na wɔn nso gyina bibi so na ne mmienu nyinaa deɛ baako yɛ mfumu anaasɛ adasɛ menka ne nsɛn ɛdeɛ ne a ebi a wɔn mɛtumi ama odifo no ɛhunu sɛ yɛba wɔn ase nanso ne nyinaa ne sɛ wɔn ma ne n'ase kwa praise him asafamu wɔ ha sei very good nti untimi nkɔ obi a onyininie ɛna ase sɛ wɔn mpaeɛ ma wɔn yɛhwɛ wɔn yie ɛyɛ bɔne sɛ wobɛgye mpaeɛ afiri obi a wonim sɛ ɔmfiri Awurade hɔ ɛhɔ ɛyɛ bɔne ma wo wotie mi biara no matter ahohiahia onamu nsɔhwe a atowɔ ɛne ɛmoa bi a o percent nka wunya adeɛ bi nka wofiri sɛ you need divine intervention sɛ ɔsoro Nyankopɔn wɔmmerɛm na ɔhu mmɔbɔ no ɛyɛ bɔne ma wo sɛ wobɛkɔ onipa a anaa wonim sɛ wɔmfiri Awurade ɛnkyɛn sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma wo ɛyɛ bɔne paa ɛba saa na wapa wɔ gyidie na wato gyidie atwene ebisɛ wankasa no unim na dansa nipa no wɔmfa tumi papa ɛna ɛyɛ adwuma na obi a wɔmfa tumi papa nyɛ adwuma no na wɔkɔ ne nkyɛn sɛ wɔmmoa wɔ no ɛne sɛ wɔkɔ bosom hɔ no ɛyɛ ade korɔ ɛyɛ pɛpɛɛpɛ wokɔ bosom hɔ sɛ bosom ɛmmoa wɔ a ɛmmoa bi na wohia onyame tamfo odiifoɔ no a ɔtorofo a wɔmfɛ Awurade nso a wɔkɔ ne nkyɛn sɛ sɔfo a wɔmfɛ Awurade sɛ wɔn nso mɔ mpaeɛ ma wɔ no wɔn yɛ hia bi a wɔnam mu no nti
And also, Abasa, I say, Opa, would you? And also, pay pa na, pa. You deny your faith if you allow yourself to be prayed by false prophets. If you allow yourself, ho kwa yourself, odifo trufo bi, empire mawa, who deny your faith, who to did yakene. Na ewade da no nso no, unya nkwagye. Bi se sa ni pa na okọ ne nche se, won ho no, enye ewade honhom, enye ewade nsa, enye ewade tumi. And what do you do? A bomb of cocoa. Some more has said no. So, William Brasse, Sabra, now your mom pay amount. Not any tunnel warfare water. So, William said, on free a rade, 1 year rade dear. And you can say, Okoho. Praise him. And I'm a continue home. No. So we are ba no obi ese we are warren for no obi ahia no se na ne je ho a o se o ene me kwadwene ho o ba na o baka chen so mi okunu na be na warren tama adana me ka chen na oni okunu answer ni straight. Praise him. And say yen brase dia and you very careful na eno na I was say ye ma ya adwene ko pa ye pa nti. Yes, any power you need dear. No one is so afraid what they dear. And you drum a mount. So somewhere frail man. He said, be a chill by. Now, in Sakai pa. Amen. Timakaso, Monko, Obia, Union in Chess, or Mom Pie Mount. Meaning, Uncle said, Monko, Obia, Union in Chess, or Mom Pie Mount. Somewhat you, dear woman in America, dear woman in your and Quanenche, the woman is your own fair rather. Don't allow yourself and my own quiet self, one pie amount. This idea no, I don't want to allow ourselves one pie amount. No, Bibina Aquasian one pie, a different. You may come and answer, and then they come one pie, no one pie, my dear, or poor GT, or poor one castle against one casano, when I'm soon you are coming up. What am one corner of the own free so bubble what they are, and I want something near Bow. Amen. The Yanko back to Samuel the 7 when you had here. Samuel the Yanka Samuel chapter 7 verse 5 to 14 honor. And who is that? Abraham Samuel or man on your Kushio or mobile. A better pass. Nyankopon onipa kasie pa so ibato ne nsa from say ye ma mispa na ebini metima tena fie o metima tena fie no munim se odifo konkon mesebra na ayam hihie ni suo bi ebe me nwanwa papa ebe ye nwanwa pa enso anya nwanwa nso ze binum nsuo awurade ebinum nimpa abamu didie o mo mpa ebo ne mponye mpa mu gidi o omo Samuel mpa mu gidi no omo Samuel ebade bofo no ebade nipa konko man of God no omo ne mpa mu gidi na yenhwe Samuel ogusu obo mpa ya ma o man no ehwa na Filistifo atense Israel fo nyina ko hia Mispa de akoso nie fino afro ombeto ahye omo so Filistifo abon sanfo Filistifo abon sanfo Israel abon sanfo Filistifo no ye hede ombaye na so hu so bon sam ebra empire bi ekoso ana ebra wo mpaye no de wo bon sam so ebaye wo Israel fo bon sanfo Filistifo hu etense Israel fo na kohia no mo eye program bi no ehwa na asapo hene no omani omo ya sene omo ko omo so na yengen ka waka ne hwedi esi yei na won so wan fa ne mani agro wanya wadene se obanya mi fie eno nko asa na bonsam nteme ntoa wo na wo bom paye na yenhwe ne mabia ya na won se ntoa so won se yengen ka ho no na Philip 47 na 77 na Philip 1 Samuel 7 na making ka akuri
na Philistine te say Israel for akohia Mispa no Philistine for safo hene no efro by Israel so na Israel for te ye no wo suro Philistine for no na Israel for no ka kire Samuel say enyai osu a wusu afra Awurade ama Nyankopɔn amaye no na onye mfiri Philistine for nsem na Samuel fa odwantene a onom no for e de bo ohye afode ema Awurade na Samuel su fra Awurade ema Israel na Awurade agye no so e beto also. Hallelujah. Afedia Philistine for abonsamfo no ba no o ka Bible no a Israel for esuro Philistine for no hu aka ho mo edu e bia ye behu ni na bia na hu aba ya ni ye nipa ya konya mi nipa nim ye de mpaye ya ko otanim o bo mpaye nanso metin ye hu bi wotna hu bi wo ho a ebetin ye mo wakoma atuo ebetin ma wo ye mo ahyehyɛ wo ebe ma hu dia wonya ho oman no Samuel ka wo mo ho ba do mo se wo mo tamfo no ba wo mo so ape wo mo ben wo mo na for mo sa ka kye Samuel enyai mpaye no wo bo Onyankopɔn amaye no yasra manyai praise him o ma kuma tu ka Bible so o mu suro ye se Samuel so suro na ko so dwane na kan obi afa bi 5 se na anya sa na tie because hu aka o mu nyina enemies na eba no otamfo ka sie bi eba wo mo so obi akoma tu obi akoma nane because enipa na wo ba no wo ba sel ye be kumu enti enya de ketuwa obi akomatu no mka Samuel se na minipa yesro enyai empire no a wo bo Awurade amaye no enyai na onye mfirifiri sefo nsam wo mo je Samuel empire di wo mo kire se na Awurade enam so no onye enyai empire no a wo bo Nyankopɔn amaye no wo gyae a asamba to yai na Awurade nyai mfirifiri sefo nsam na Samuel efa udwan onom no fo na oba afode ma Awurade aforebo mumi ensua se de asiba afode ma Awurade oba afode ma Awurade na oka Bible no a na se Onyankopɔn etie Samuel ne mpae bo no na Awurade tie ye praise him. Yes, the more you pray the more things get worse at times. Do one no bomb pay no. Do one no so na niam mi so emu ya den. Wo mo bomb pay no na niam mu so ya den. Edu me bia the more you pray no. Do one no bomb pay no wo nya den say wo ya kom chen no bomb pay no. Sam me no kwan so na man kwan so attacks no. Ba more ba nya bere bia. Edu me so a the more you pray no ankasa no so no things become better. Praise him. Maybe I told you I don't know about Paya no. No, who and your maye, no, who near maye, no, who near maye, and the never knew. A do be what did you do about Paya no? No, and your Macuran so air say, a do be so Ubon Paya no answer no, not any man so air co ye. And the Sanema and Yama a yet tea, not a who come woman, woman who never be a woman. Na ehu te chire wo mo no omo ampa ba omo ba mu anwu no sabre no na Awurade so sia ne ho ni nyonyam edura bia mmere mu emu ya denden na wu bia wonya ho no se wa ampa ba na wakoma ntu na wu gina wu didie so na wo bom paya na empa ba hu muaye na eba na adumrika eba praise the Lord. Yen hena so pa ye pa at times no de omani hu ye no o musuro ye de yebetime hu niam bi ama ya akoma nso atu ya ba ya so Nyankopɔn mutime hu niam bi ama yade betimi akosoro wo bom pa ye so yade na ekosoro na de be na ya mi awade hu nsɛm so se no hene ma hu san bia ni na menyini me ba ma wade ho mpaye nso me hu san bia afi na ehu eni suo eba awo ho mpaye bo mpaye de bia o Awurade hu mobɔ mo no bo mpaye no bo so me nso na amansa no na afi fura na efu
eno kwa na said eno kwa de empower kura e bantam kura che da wa mo mpaye praise him chese edu na bia na niema course application so ya kire paduma ya kura se na kwa ya mfre niema bre na enanso so no se wa bamu na ya tuaso a enkunumdie eba mayen se gina penti ni ya ginya nipodi se onyankopon ya nokwafo asafoma ye kampa ye ho asemu o die empaye tumi ye die nyankopon empaye etumi ye ne ka ho asama kire mo no enya asem bi ye ka kire mo na mo de ato mo tiri mu o na eye bibia wugidi abohu nyankopon ote ase no ani mu nyam amen. And you say, it's not painting up. Okay, Bible no Mark chapter 5 for I bet you also 21:35 for. She had a penny so. Munim say, ne ba ba wu ye no. Na ode nkra say Yesu mesa. Ne ba no onyamu o masa ne ya de no onya nkra bi se. Okoye no na osanya nkra bi se. Man ha chechefo no. Na oba no wawu. Because Yesu edileye samra no so no bi so hiamwa oba na moje etu no no onso akoso Yesu atade mu a ono so hiamwa wo gi na oka ho asem at the same time so problem so elfre no and Jesus edileye papa no ba bi say ye ti o maka say why your daughter is dead, why trouble the teacher anymore? I didn't know o ha sa chechefo no oba no omaba na wawu na Yesu ka kire papa na say ma omana bamumu ono de onye nyankopon mu gidie praise him na ebeye yie sa na Yesu ka kire na say only believe what you gidie a delay ba ye no enema onse enema say ye ene eduru ma bia demo no a okwa Yesu anim no a ankoni so aka na sama kire Yesu ndi e enka no sanka problem na nka e ko form but when so dia afedi e worse afedi enema adi nsem enema no saya but and that's what by onye agidie na ode ne wo to wade asam so no Yesu kunyane okoye no ne ba no osore ye amen. Asafo mu ha so munim de na meet me ya die ti ba de ka kire shede mpani se o mana ba mumu de watie bia no o mana hawo ne ma bia ye huni ne ma bu ha ebe huni ye ho ne ma bebre no betima akwa tia wo ya abrabon ba se gina pinti ne ye gina pinti ne ye timpai bodi na me ka se dodwa bebre no ano nyankopon mu gidia na ebinim dia wo fom now so gidia wo fom so dia enye wadwene se obehu nyankopon ni mu nyam sa na Yesu ka kire Martha Maria wo se man kan se wo se ugidia obehu nyankopon ni mu nyam sa na ka kire no unyim ya uhunu nom oya Messiah onyame na soma no free ne nche baaye na so unyi gidie ewo nyimpa abamu a obobo mpa me ahia ma wo mpa enya hwe eyawari asem a you're very, very careful. Already up, and I catch that. I don't follow myself. I cry. The bad eye to quite to buy no frame me. Now, why was the name of who the onion home? And then you remember say, Mom Payamano. I cry more than I'm about 2 days in here. Send or Melfi as an accumulator to okay, so what didn't want to see a bomb pire or no, send a bomb pire manual. Everybody. Ebe se ne ho ni munyam ho dia akra na ba fie praise him ana itutu no fo ana e bom paye ebe ne kwa awurade anim bom paye ma no a enti anumra ba 5 ana ofre me kan se hon konkon e dia akra na ba fie o kan se hon konkon e dia akra na ba so nipa na gidie dia e ye gidie asem a dia awurade timi nyema bebre nu aye ye kan se Philipsefo no eba wo mo so omunya gidie ka kira Samuel sa enyai empire no awo bo amaye no enyai na Samuel enya empire bo no munni Awurade yeye
Ewurade etoto oja sorry agrada pa firi soro akokɔ principle no so to mo wan sɛ ayira mo tete na no wade pan agrada gu wo mo so ye som onyankopɔn wa wɔyɛ empaabo tiefo. We are serving prayer answering God. Hallelujah. Onyankopɔn wa otie mpaebo ane yesom no. God of tender apena na nyankopɔn ayira mo tete ayira mo atete gu wo mo tamfo so ayira mo na nyankopɔn tete tender afei ayira mo na siwetirim na fa mo nyina adwane na Israel for toa wo mo Africa ka mo nyina guya onyankopɔn anim kwan ya ɔde wo tamfo ɛbɛfa so onyankopɔn anim kwan ya ɔbɛfa so a ɔde wo mpa abahu mu ayɛbɛbra wo gidie na hia ɛyɛ gidie asam nko a si yɛ gidi nko a de a yɛbɛhu onyankopɔn anim onyam ebi sɛ Awurade asoma tender onyankopɔn na koma yɛn onyankopɔn na di ma yɛn ɛne obi na kyerɛ onyankopɔn koraa sɛ ɔma tender koraa ɛndɛte nemo sɛ Samuel ne onyankopɔn kasa wɔn Samuel onyam paabo no enyan yɛn ho mpaebɔ yɛsrɛw kɔsoa no di ma yɛn bɔ mpaeɛ ma yɛn na Samuel toa so bɔ mpaeɛ no ayera mo tete yɛ na Awurade ɛde Israelfoɔ tamfo ne Israelfoɔ abɔnsamfoɔ no Israelfoɔ bayifoɔ no Israelfoɔ atamfo no ayɛ Filistifoɔ no a wɔn hu wɔn a na ehu aka wɔn no Awurade de wɔn nyinaa hyɛ wɔn nsa ɛsɛ invitation no a Samuel ɛto ne nsa frɛ wɔn baayɛ no ɛhɔ na wɔn sɛ ɛna ɛnyɛ kwa na ɛgyina bibi so. Hallelujah. Yɛsom Nyankopɔn a otie mpaebɔ ɛnyanam Awurade wɔtumi sɛ wɔboa yɛn ni o hwɛ sɛ wɔsoro kasaeɛ hwɛ sɛ wɔsoro ɛkoma wɔn mo hwɛ sɛ wɔsoro ɛgye wɔn mo mpaeɛ bi a wɔn nyɛ mu gyidie wɔn sɛ the man of God bɔ mpaeɛ ma wɔn mo a Awurade bɛgye wɔn mo wɔn nyɛ saa faith in God sɛ Awurade minim sɛ Samuel ɛkɔ so afa so bɔ mpaeɛ a wobɛtie. And God listened to the prayer of Samuel, the anointed man of God, the mighty man of God. We are tie ne mpaebɔ na Awurade ma Israel tamfo nyinaa wɔka wɔn nyinaa agu Awurade bɛka atamfo agu. Praise him. Asafo ma say yɛsom Onyankopɔn ɔyɛ God of what? Prayer, answering prayer. Ɔyɛ mpaebɔ etiefo Onyankopɔn ne yɛsom no. God of tender apɛn Onyankopɔn ɔma kwan ma Israelfoɔ bɔnsamfoɔ no amɛto ansɛ wɔn mo so nanso mo nika nte asɛ sɛ ɛnneɛma mu yɛ ten emu yiri yɛ nanso Onyankopɔn baa mu ɛdi ɛnneɛma mu yɛ deɛ ma wa ɛnyɛ dinan a sɛ Onyankopɔn yɛ dinan o on dinan but ɔbɛde pɛ sɛ wogyina pintin gyina wɔn nan so na nkunimdie ɛbɛba ɔman ne gyina wɔn nan so no wɔn hu Onyankopɔn ne mu onyam ɔbɔnsam edua bia ne nneɛma bi ayɛ nso yɛ ma yɛn ɛne yɛabɔ mpaeɛ na sɛnwa deɛ nneɛma tia na tie yɛka nkugu asɛm ɛne yɛbɛkɔ so adi nkugu saa ɛnka nkugu asɛm. Praise him. Saa na Yesu kan yɛ sɛ ɔka kyerɛ papa no sɛ gyidiara na ɛbɛyie ɔsɛ only have faith in God. Di Nyankopɔn di wate delay na Yesu delay no ɛnyɛ biribiara ntira but at times delays bi ba yɛahwɛ ne yɛn na nneɛma mi nso emu ɔyere papa to wotiri mu sɛ edu na bi a wodi di yɛ agya na wodi di yɛ anhene a ɛna atim hu difference ofa yɛ mu a ne Nyankopɔn bɔ mu a ɛna hu Nyankopɔn ne mu onyam. Praise him. Onyankopɔn ɛwɔ tumi nti nya sɛ ebi a sɛ awoa kyɛ awade akyɛ adwumasɛm bibie ni hɔ a Awurade ntumi nyɛ Awurade tɔ ɛma tender o mese tender agrada o agrada ati pie nkurɔfoɔ bi tirim sunsun no si abɔ mpaeɛ a ɛnneɛma esisia no isɛ nipa na mese disɛ yɛnya gyidie no ana ehia
mama ya nye Awurade ni na Onyankopɔn obekoma ma yɛn so okoma Israelfo no na omobamu ani Samuel kan ya no omudie so omko Jeremia nkyɛ sɛ Jeremia bawade Onyankopɔn mpa yɛ ma yɛn omunya Jeremia mpa yɛ mugidie omunya Samuel mpa yɛ mugidie na gidie na omunya Awurade anim no Awurade nso hyɛ ne ho anim onyam Awurade bɛhyɛ ne ho anim onyam gidi nko ade aka sɛ amen Ebabɔ mpa yɛ God of thunder is among us. God of answering what? Prayer answering God is with us. And Pabotia for Yangopono, or Kayaho. O didn't to me the Edimaya that be no Obagos one's word Yamae, and the more Yama Ayatino and Mangono, and what in a San Yangopon, or now. Bibi Papi a Chireba, Bibi Papi a dear Chireba, no one said Ampa. Ne call someone now, the end no, good results. Ebadani ebuwa for me na sorry. So omana kura nkansa Onyankopɔn topa na enwu omo so a Onyankopɔn ni your obedia stable life. Onyankopɔn ni your obedia protected life. Ebade okoni ebade kon. Ebade edimafo ati ase. Onyankopɔn ati ase. So omana kuma tu ya no na etene yes ebi say enemies na eba na say omo kuma so tu ya no no musuo ya no na sama so bu ne katem na omo so jana ya dia na agwanagu praise him anana ya den edure bi a enema betimi makase Yesu abrakuro no a moja tu obi a woye no wadwuma no abrakuro no so na obi so fa na say brafie na me ban so wu but we Nyankopɔn and he said the bit delay a delay for good mo yɛ sɛ nso brother so me na me Nyankopɔn the God of tender Onyankopɔn adwuma bi a obepapai obekoma yɛn obefa tie ma yɛn emma yɛn nya koraa no na enda so akasie eba ma yɛn yɛn sɛ ampa ya me Nyankopɔn nkyɛ kwa Awurade ɔno ne yɛ gyefo yɛsrɛ Awurade Awurade a woyɛ kasie na okoma wo hotemfo wo mom de wo to so a me Nyankopɔn wo de tumi kasie edi boa wo no wo de da bia wo yɛ na ɛnɛ nso usu yɛ wo yɛ bre so wo jinkofo bebre wo mane ba bebre no ni da so ɔkra bia wo sɛ bia me Nyankopɔn me bɔ mpa yɛ ma na sɛ de bɛya obenya mpa ba mu didie no wo sɛ mpa wo tumi koma nipa na wo nsɛm nsira wo nsɛm tumi ɔbɔnsɛm tumi nyina wo tumi nyina ɛbra wo yɛ adwuma no emre enima mu yɛ dia na nkyɛ sɛ wapo yɛ because we agye pinti a ebehu ani mu onyam obi a wɔsɛ bia no mo ayɛ ti ase ni nyina no me obi a hyɛ wɔn nsa ye obi akoma so ade ma no na hyɛ wɔn ani mu onyam ma ne nsi yɛ yie ɛwɔ Yesu din mu amen.